was my minister not on you bebre not on you bebre who are to now Akosua Serwaa ne bemu ani achrew ne yire no we no ene so poison no was eh ene ade na see ye enti sta bre no ane anya hu ma me Akosua Serwaa that group bemu bie mehu we me no ye di kan di na tem chira yen achre poison wa poison papa ne chira yen so many years ansa na ebeka 8 months or 7 months amada group bewu no obesan ti me di kosi so be kan chira wo se ta ma me na friend Akosua Serwaa no nsa say yenye ai na sa adwuma no se nyame nie yimfa nkunim bia botire ne mom ne umienu a ye mre anu a ne begusu ne be ya ye na ya die nkunim bia botire atwedi ampo ahye e de ato wo de ama ye nti anu a ne se ani so wo ba pe na kire so why focus bi sa wonim se afia nhira no no queen akire mhima na ahema nyame ahira me no ama metumi awie bremu so wade no kre ahyeme mu ade akoma pa atumi mu se yanyinam na mfa ho ne de akobia no yenka no krasem abusuafo nim de ma manije pa wonim de ma manije pa de ma manije eye wo a wo akoma pa na wonim no kre na adwuma anyame de ahye yensai wo so aye wa adwene se wo ye adwuma den ade aboa me hu ne amenya nyame hyira mo wate Ghana fo abo man mu ni diaspora nyankopon on hyira mo wate ene efiada mo bra nya kwada ene dai woni se efiada de dru sei sa na metena makonyam sa no a sunsum kase ne sane sa no nyame ahode ne sane a ene na nya asem ketwa efiada sunsum efiada sunsum gigim nyame hyira mo me dofo pa ene madofo abusuafo enmonyamfo maamefo empanimfo ye papa nom ye nuammo ye sewa ne ye wofanom a kire se nyame ede papa adom nti mahudie mo ba mo wofa ase mo nua mo nana ete ha meye na mo de akoma pata ye nyame hyira mo abusuafo nim se ete ha yi ko sakati ye nyana de ame ache no course panyini baako police panyini baako di kan friend ra na o chire yen eniema asama ye die chire no cases ahodo etete saa ewo ho na na ye sanya the same call na wo se ye to aso kodi nkomo bi wo baabi abusuafo so obetena Ghana ha ye adwuma na atena ye ne offices bi behu de wo owu na ye be fra oni wudi nkomo amu ahu cases ewo ho ko so matena chire hu adom anyame de adom ene abotre ne no kwarodi a ewo owu chese sometimes I don't use what I mean. Abusuafo enti nene ekodi a kire saa na uto ne be fro se eniema adwuma amoye munyina no kuramu na munye unu obi kura anya adwuna enya di atam ye wadwuma na you may not know pani kase bi ote baabi na on monitor adwuma pa mo ye ene adwuma na wode wo ye no positive influencer enya ewo nipa so. Sometimes ebasa mi hu de menye na mu nhira nyina akoma mo support ene ma ho den ye nim sama ma Akosua Serwaa nko asem ene ye ka nanso sa adwuma eti ye adwumra bi emu afutuo report ayede ba update ayede ba bi ewo mu no setumi tache mpanyimfo akoma na adwumra bi a wo se afra ye ne de cases ahodo bi ewo ho emi ehu adwuma aye no de ewo any reality form said the name sitie na tumi aboa hyepia me ehu ba bia ye kone de ye ya when you bring me hu de menye me dofo me hu ne amenya mo because branya kwate ase wate o branya kwada eyemwa ena mo pianyan ma ye kompempensuo yi makoma pa ne mo do mo support ne mo moa mutumi tena chire hu nipa mu nsonson ha hey ni hu ni amenka na abusuafo maami friend Akosua Serwaa no ade ade ne nkunim bie ba no atambidie enya na be me na nya nkunim bie ena atambidie en stop maami ne nkunim bie ai atambidie eni anim guase ne adapetwa en stop maami ne nkunim bie ena nya na de ne nkunim bie bre no enti enkunim bie no a eba no
nkunimbi a twedi ampo Nyankopon ahyehyɛ na wo mpa ebɔ no wakoma pa ne wo muwa wafam die ni nipa ahyehyɛ yɛ fam a ɛyɛ no ɛna de ba anya wo watam bidie obi atam bidie ntumi stop maame ni nhyira wo dabi sa atam bidie etumi stop mama Akosua Serwaa na ni monyam ni nhyira ne mpagya a na wo nya hu no yɛ ni ate ama obi bɛka abakɔsɛm ɛkyerɛ yɛn yɛte da drum banyom a yɛyɛ agya tete yɛ free Christian home ya na anyu bi wɔ hɔ a radio bɔkora ɛbɛkɔ akɔdum no ifie ebesi ne sanyu bi bɔ a ahu yɛyɛ tete yɛ free krife paa mu no yɛtie news ni wie saa na ɔmo kɔ branch time na anwum ne ɛbɛsi asanyom ne akɔdum no kunya bi no atie enti yɛ anwum bi wɔ hɔ kora ne wadwene kokɔ so yesi yɛ nte wonam krom abɛte but wadwene kokɔ so kora na wahu lyrics because baby a wo free ba no nko na yebe ye yi a yehu yakwan some ka sa ate ate yebe ye yi yasuru ye yasuru ye a yehu yakwan na drum na bi na drum no bi na na bi obodum bi na bu na drum banyu na ayeka no sei ne ekire sai no ekire mu a de be di ka trust papa yi wa bro sa ne yire a poison no me ka sama kire wo ne na me dey relate to ne enema a yebe di hu komo ni aka trust say papa yi wa bro ne yira poison no ma eno ne edi kan edi kire yen that lumba no ne nyum na wo pematie no ye di kan de kire introduction na abedi kan no say ne yire a poison no wo abusa say saa ne na ne yire timi ya saa osma me so na banyu bebre o odna banyu bebrebe tibu a wo tu na Akosua Serwaa ne bamu ane a kire wo ne yire no we no ene eso a poison no abusa ene ade na siye enti saa bre no ane anya hu maame Akosua Serwaa da du ban wi bie mehuru we no maame no ye di kan di na tem kire yen kire poison wa poison papa ne kire yen so many years ansa na ebeka 8 months or 7 months amada du ban wu no obesan mti timidi kosi so obeka kire wo se saa maame na friend Akosua Serwaa no enya atamidie ntumi nsa na ni monyam o atamidie ntimi ni nshira kwan o ana atamidie nsi ni mpagare ni nkunimdie kwan na ka kira bibia no esi maame na empaga kwan cause edaye ya tiri saa na kira mu kira yan sa maame Akosua Serwaa de wa poison that rumba na that rumba yare ya bre eju o tie ni nyuna Akosua Serwaa ni du ha de o kire that rumba no emu no na o ka saa de kire wo saa bre ni so saa na maame no nante enam Germany montene so a na waka dem montumi mpie nkoye nti os odura bontina na de set ne so wowra bank no na nkofo do mo set ne Akosua Serwaa ni o an that rumba you know ne bo odina bo nyum nyina so a poison after 3 years ni kunu be sign it wo watam bibie wo watam bibie na hwan ya wo watam bibie betunya maame Akosua Serwaa ni monyam akadem wow so ba ya chafe ya ni ya start 10 minutes emu ani ko 20 minutes ani na me start kasa enti afe ya no aba no asha ma bufo no abo like no so na salaf no so na mo kan wa like ya ma ye na ye koye ni mu asha ma bufo enti obi a wa adwene ya wo se mama Akosua Serwaa hu di na tam ama wo watam bibie mu no maame na ni monyam atofom ana maame ni nkunimdie de court a ogina emmem no you are wasting your time kabi di kansi na bi kruti ase ye twa na da pa ada de ni kunu be sign it na maame na ona ma no simitrate no du krom ha na ye di sebo na ehia no maame na ona ma no simitrate no ene wo pie kra no ba program ase a wo ye nhira ene mama Akosua Serwaa who ye program no dura ase a asesa chance the president about and maybe president no and man what wonyam no and man nyina ya wonyam no mama Akosua Serwaa no and man mu nhira what's to example papa kwan oba faso bra ne ho ase kwotena aware ase man ni suban pa what me the third crew the achima ni crew paja
na otumi kana no watum emfa wo de onamu no ne kunu animonyam ne kunu nhyirenti omene yaw saa maame na nyame ahyehye animonyam a wiase nyina ebehu na ahyase ebam amen obi ba bia de pepu behwe no mama Akosua Serwaa na that group bewu ya okọ osi mama that group otiase no mama Akosua Serwaa sacrificing n'animonyam de taa ne de achi ano so kom oto ne de nkoma maame ne saa ene maame na so wo Germany ne Ghana ne ba bia ene maame ne hyira ye kese enti dia na abaye hello dia na abaye dia na abaye so maame ne hyira ho obi antumi nsi maame ne hyira kwan obi antumi nsi maame ne kwanyam kwan woji tum sa wakoma nya wo ye o because me na ukasai wodi ehwe busumi ya wo ya akosi busumi ya ye besi na sa hwe mo nyam so fra wi asi na sa be hye maame no ye ante Akosua Serwaa enti sawa asante ne sa bi e betumi aboa wo na aboa ma wo ye wo awudi no bia wo hunu sa de wo besi asom kakra na anya saa na obi adua ne sa me be sori aye bibi edi asai maame na efra na Akosua Serwaa na animonyam mi kodi atuma maame na efra na Akosua Serwaa no ni nkunimdie ne nsanka ana na asema da court ya twam ensi da me do sabre conscious ani tutu ya mudi agu apam obi ani ho betimi agina baabi na waka de ope na waye de ope obi opa mani pan sorry na wonka dia su nsam nyina me say maame na efra na Akosua Serwaa no ono ye nyame ayi nkunimdifo na ade bia ofam wona bra bom bia no enye bra wa ade wo say nipa be sanity ana obenya ne nkunimdie ne wonya wo onya ne bra nyame ahyehye se afei na me bra na so sawo me pagya wuti enti na wo bra anya wo bra enti betumi aka bibia enti no oye sononko no ante sawo efrisa bia bia ofam bia no nyame begina na chi ama animonyam ba ho tayawo ene de to wo so se what poison wo kunu ene ye watam na wuntumi mpia nka ne ba ma ne ko ya ama ne mmato ad macha de kra yira na mi da ni kunu mi ma ne problem da ni ba paibo na nyame hyehyɛ mu ene wo hwɛ bra ba ma ne di ne birthday twato platform kesiye so wo wiye bibia ni pa nya wo se man ka mi ntimi nkɔ ukra ye bia shrawda ya ka shrawda ya pagya wuti saa sai wuti wo wiase nyina ni saada abɔ waba so akyerɛ de wo ya akyerɛ wiase ya nya wo bi da yes say ya hwebu na ya gina asamachi ya gina ha ya betena ha ye di court nsamachi ya wo se esuamu ade ya di mu education iba ni e follow dia wo se dumre bia ya atoro ya ti firi ho ya ye ni butubutu ti firi ho ya wo se kyerɛkyerɛ nsamu kyerɛ wo ye kyerɛ wo eno na aba ni ntiri ni akunini me queen ni Kontonkyi media te hai restart na ye to be ato nsa office bitimi trase hwa adwuma a wo ye ni afra mu se adwuma na mo ye no munye no na kwan so sade mo ye no ni emfa atambidie na ye adwuma wonni mpanyin oto ho hwew na case bi ya deda ho ya kyerɛ wo se mo bra na mo behwe sade nneɛma sitie wo fam na aboa mama hunu sade nneɛma sitie ma hunu case sa wo ho bi kwam ti kwama minim sa sa aware case skra wo ho sa ade san ya chi batu e wa aware minim kra e ma Akosua Serwaa a se pa ya tena si kyerɛ mu follow nsɛm bɛka ama ni ntiri ni akunini ahuna adwuma den ani adwuma pa ye ani sɛ de esi ya adwuma from case bi abro ade
Aka. Oh, na this one. Afika ni so. Abusuafo. Oman ya yetimu yi, enipa bi don kro. Da bia me ka kira mo se. Enipa nyina ansɛ ensi. Ti ye ka asɛm a yenka bi ebinom na dia wo se wo tie nti wo wontumi nya bɔne ntia obi a na ntumi mfa bibi bɔne bi ni obi no. Obi so te saa bi. Obi so te saa bi. Emfa wo se hu ni se wiase nipa nyina asɛe da bi. Na ma me kan ma hu ni ama kakra bi e wo ho. Na wo nti na maba. Me dwene wo ho papa. E wo se wotumi tekwenka na watumi adama ho atɔw. Minti ya wunsim saa mo akoma nya oya weekend tenten da bai. Ti e be ni. Abusuafo. Saa cases bebre wo krom ha. Onipa bi a wote ama no ne gang na ha. Mesra mo nya ado ne die kwan so. Daddy look be watching nsɛm ye die akire. Mo ma ye ni akire saa kwa. Enti na Kontonkyi media emu adesua hia yen no. Ye ni akire saa kwa. Emu adesua hia de emu de wosa wo so wote wo na afa bi to obra bom na aye ho adwuma sese ye. Wonim se nipa pii wo ho a wo mo ne obema na so bema no obaate. Marriage certificate no a edo mo ntam no. Bebre dia kra no anya papa. Wonim se bebre dia anya papa. Bebre dia wo ma fa kwan bi so na marriage certificate no wo mo kokosan ye. Bebre dia anya papa. Ebi so wo a wode na wote ho no a wadu nyina aye o se bema no. Woni na ware ordinance aware ma sensan krata no. Sorry se start kwaya krata na woto no wuremu na bebre. Enamram sa woni bema no e wo ordinance aware. Mesra mo. Dia makọ hu ni nanti. E ka tell say sa story na ye di akira ye report ba no. Empanyifo titira fra yen am ye hu say omo follow yen. Enti na sometimes me betena sia me pese obi anso dia a oye. Na ni information a wo no empanyifo te no. Obra atandidie na sia. Information ne beko. Tinya ne bone mu ena ya na ye ka no so du me bi kura aja na nipa aje adwene se ba. Eja wiase de wakoma a wode ka ne hia ne adwene a wode ka nya de nipa ne ebe receive no na ana case no a panyimfo fra ya me ekodi de akira bia ni ama kira yan any cases egu police stations ahodo a enkonfo marriage certificate a wode ho ato so a wote aware na se a wo bra no ku nyina akoba wadwene nyina na se aware ne a mote ase no mokuta ordinance aware mu nyina maka bom krata no ma wo san ye no yentam kwari hwase na bebre enya papa bebre ena benimo ena ben musa sa krata no mo certificate no ho efrita ba ko a ye kire ye ani e follow case no sa be ma no aye fast ama certificate no wo ma sorifo wo ma je mramu die na wo se san no o ma mfa nkoho no ma nipa bi e de sha ase e no mo sa de kwa asori de na asori wo sensan ye enti mramu die wo se koda mramu a wo kwa awaware ne da mramu no eni ho so ne be ma bi awaware ye yam shi aseme ne no yam shi aseme ne no enti mpanyimfo no pese ahunu stories bi atitis wo ho fifa aware ho a ebi dam sesi a because so kwa kachira obi sa na wo aware na sa certificate na ade ba me san ya musuma kokota kwaje wo sa sorry for kosan wo koduru kwa so na akopɛ signature bi apa ade bi di abɔ ana mo de akoto asɔre ani ma ya word na masensan a enamram enti mo nware ha for bere erade enamram enti atisa de wo nware enti se china
Asamaba now so I was here for court to bear man say young twam and answer who no sorry kurukura. Now say my japadiano, who quack with Jinama warrior mawari so now be a quack of pray or japadia. Pacha warrior be a number anymore. And to do rabia now was say police for them when we investigation for whom. Near Rasa Bearman and a boo or Barney Bukata, no Barney Boo Bearman Bukata. I'm running the Dinia channel, a bit the Maya jelly. Our Ghana, except for and found near some idea channel. And then near Mamma Kohunu, near Maya Kohuni cases, I have been a swatch. Lydia Dahoni, the Gusoba. I want get out here, who certificate no young tam. Nakore, Sadam Remwa, Bebre Biano, 1 year, what you mau council, and number of some hour. Say, I think back, I see a better bear, and I bet you a band crying and then crash. So, 1 year, I'll and then easy. San Quadini, Papa Pansa, wow, Brian. Pinching quack, bread, Papa was sick, crowd, when missing that my bassa. Sanyasto, there was here anybody come up. Near Mamma who near my bean and my boy mansi and come who near Monia. And can't be cranky, Emma, because yet, Raman. Miss Babusian for yet double pa. Ye pesa adia kwasuni mo adesua no mofa police case egugu ho ya wade a wasensan krata na enso enambram pa chow mama mo nya han ten amu on krata no emu nsam ye ti ene se Ghana ha de aduma bia ne bedi sa atimisi na wa oni sa abrochire de enema bi ho a edi se besie na obi a ote abrochire a oni so oni ni kuru bi ana oba bia ware Ghana no enu na ehu pa bebre case bi wo ho sisi a mekasai de kwato wa abrochire ne de bi ti se Germany da rumba ne mama akoso Serwaa ware yi endo ma yo ma de wo Germany tu se nkrata asam de ye kuroma ne dumra bia ne ma bi watumi sie ho ntumi nsida e ka chance ya ware ya ma krata ya papa na kuta nipa ya se krata sem bia ni ho na bi muti abrochire bre waba krom ha be ma bia be ware no ni kuru te ha ana oba na te ha na be ma ne te ho ma ware ya krata no eda ha no ye ha no ye ntam ya nhwemu na ye ho adwuma ntamo ana kwima ni so abiribio eni padi dabo ebi bra ya kwa bia boda ma bi ba ko yesi ba ta tifa ni tiri cases na ni che say cases wo fa ei who say obi si bi wa na chesa sorry for no ya week nya sorry for no onse ya bi before pa no ya ha no due diligence adwuma nkase ye ntanye o so obi ni bibia ba say free call say nipa na ehada aye nhwehwemu akoye checks wa akire akose dodo na anye di say bia de bia si asori ho pen anase bia asori o mututu o niam ye pa hwe akire ye hu say krata na bia ba na ye court no o mo ba be sensan no etesai dodo na o nya ko bu o pe no tirim say nipa no betumi ayesa nti krata sam awade bebrebe o mo ko ho ye kwa akwachi ho ayi aba wo kebe ye kwachi ho ayi aba am ye hu say wo beri resa wo hu na chesa awade bia ni wani records mu sam aware wani bra ka wo ati mu nsa kwa wani pa ni ka wo ati mu nsa kwa wani pa ni nyina wo kwa ba ni abre mrs wan ni nyina ante records anymore
papa bi kaso obi marriage certificate to me printing printing as town. Ah. Sa ga de ne ma tumi kwaso de. Obi atawari at 15 years. Abusu ko nyina akotena ware ase anim so asensan krata da ban mu so aware sa na ho. Abusu ko ti ama no ne de no kwasem ni Nyankopon ani. Emre bi no ya bi kan na ade o kan no omoa wo. Wonya abrochire pa na wotia enya enchira pa o. Ewo nkrata akuta. Ewo se bi akọ na ase asori o. Because akrata bi a wonsa beka ase akrata den si e betumi aka se ye wo baabi se ya ye bo fake marriage certificate mo bi. Entumi ntie o. Ana bi obi tumi kofa bukata bi tumi de ye bibi. Mi se bi obi ehu o. Abusuafo cases are real cases esisi wo kuro yi mu. Wo a wodi achi na nwumre wo hwa yen eye enhyira kase mesrew. Sa afa na abaware bia ende ya adance opportunity kase de ma wo. Se wo betumi ahwehwe de emamu yie. Wo a wakọ bia na wonim. Wa wore nkrata no ade achi a kokoya hwehwemu se ka be osahi ohunu se certificate na edaw dem na be ma ne dia ma wo se wo ne oba na da wo ntam a hye ho no aban mu da ho saa asem aware wo ntam a ehia pa ehia me dofo ehia o ebia na baako ana be ma nyame fasa ma no akọwu na ebusuafo bi asọre ana oba bi obabi no ono asọre so ono na ware na sesa oba okonya nkrata no aye ne ho ade ampa wo bregu o sa be ma no wawu onti de betunya yansa be ma no enka bia nka betwe na so ono so wawu ebia ono oba fro bi so ewo ho ono ne de nkrata da ka eme eba sa wa bregu and education ni I'm hoping say nka be kwa achi na sa wa bregu yem hye me papa enti sa adumre bi anipa ni bi wo ha na ma wari we na secret no ono obi nim de omo ya obu akwa na sika bi na wo ho na asa wo de ndie ya de pie ya but ono oba fro e wo ho wa dwe o sampena keke no omo twe na wo de o won krata ya ware wo ka ho e misrew ade ate akohwe se aware na da wo no kuntam krata na ekuta wo no eda ka me ahusom se ena ho a wo hu anamo a obetu no ntam sesie ansana da achi bibibo na ibi aba keka yenko na nka ade we yatumi asuamu ade a na nka eniema bi tete say related ones crying to me and see dia aboa nyina sesie ayete ha yese that room ba no ma Akosua Serwaa ware na edom ntam no e course wa abrotimam aboa pa ejina mu no asedumre bi asan kwofo man bi mu de bibia atumi sie o si abusuafo wenya department ho asam de e ka sa department bi na am obi bibi boni o enipa bi adwuma omutumi hye ne mema ni binom bi grown boys and cat nya department oh about this department go out to me office wa won benya kukudo so wo ye fake bibi de amount sa na bad because edumre bi ebi wo ebetumi atwesi I say still obi so okọ DVL na first yes goro bo mini so mda so on gina ni mu ho uduru ho no ye bibi ma wa won office ho entinya office ho won office ho obi na gina kwan na no no so obetumi ahyehyɛ adwuma obetumi aye bibi fast de aboa wo e na wo si yo
and one who's walk up and walk up and walk up and walk up. The baby, I ain't a human. Wouldn't it's ready here, papa. Abusuafo ne bi ani na ho na asem we mu adesua hia yen me dofo bintim ntwan se bebrebe ya ekoso a yesua mu ade yi na wochina na bibi ato mu miemfa hye ye ne ma ni nyina ye ani enipa ni bo bi wa abrochire na wa bagana ma behu obi ma ware ne ha ana wote ha na obi aba oba ofra abrochire na aba so abeware ukọ na ote abrochire na wote ha ena many certificate da ho nti wa dwen yo say eno ano no pa chaw bomodin a na ko hwe certificate kro ni emu why na entumi emwa eno de eye ani da ho sam hwe certificate kro ni mu na hwe sa ade na nti wote ha no a wonya hwe a wote ha wote wosa wukru wa brochire no krata na eye adanse e da mo ntam no sa krata no pa chaw eho asam to say bomodin a na hwe why na emwa na ebia na ye krata ene da ho na nso ha also there will be majority of Ghanaians are wo munsua de mfiri case mu yenim se omo onyame adom omo ba ye platform isu yi de ye busuafo yi ye de ye sua bibi pa mu nyina ye besua bibi afirim na atumi aboa na ye nyina yakoye nim ti we ye eniani mu de ene hia part of education and na ye pese munya pa ti ne beduru ya ye se da bi ye nwan bu kakra nkyere mo going forward the free ayi ko bia no afa na cases na nkasa dada ho bi ye betam cases ni bi na ya kyerɛkyerɛ mu no ahunu cases ni bi dada ho eni se de bi titie nipa bi adeda dedam aware ekro ya o okoware ko wi ase wakodam titumi na no to obi so wo akọ han ahoho e de akoye obi hu ade enti wo ba na ebe ya hu ade no ebi di dam se sie nya agudie sa de ya kanu wo ba na ebe ya hu ade no be ma ne ba wo se be ma ni maame wo se be ma ne papa emun se bebresi ni atwresi ko ba bia eniema ko so afie kwa na odo omukom se be ma ni maame ni be ma ne papa ni a amu so omu de ni na no omu nim no ana no obefre be ka twa mu so wo ware ena omu koja no enti omu ni ba bi ofiri mpo ba bi ofiri kro omu nim na oba atia fani tirim afana adwini mo police station ema tani bre ono ko fa na busuafo ne maame ne papa mo mbe wasa be ma de nkofo mo de beje aware nyina ya hoho ahinu okọ ko ba bia oba da bia na be ma de ne kọ no sa ye ba bia wakotena no aba abusua obukra nim no ba bia ofiri dressa misramo yemfa case si dada hoyi ebi enye case study na said ye tia ko hun cases ni bi no ebu o ba kire mu case kro we die si wo ha ene na ye de ka ho na eboa na educational aspect of case ye da hoyi any related ones asisisie ne de egusu a esie no emu adesua a wo behwe na obi beware wa adwuma bi a wo se wo ye wo nchen na ohunu se de anamo no be ma na wo beware me no efikro na so ofiri mu na ho na ofiri ampa mo ma aware ye nko anya ye de etuturu ma no wotie se be ma ne so obeware wa efie bi odi wo komba bia no wadwen so na busuafo ampa bi wa wonya abotre kakra ma ho ade twam bia bekunu ebi wa hia time kakra ti na first mpanyimfo na ware na omo gibre ti emane mpre no hunko kwa ma ase na ade ne mekoche na maame ne so oje papa ne so oje asamba wi anu aka kire so obetena area ha o ene ode maame ne papa menya timba bi ofirimpo na abu aka osim enso da ya bia o se be ma ne fie a ode ko kire na ho ne busu fie to omo mba ya ho ade no maame ba akokora nye be ma ne hu nipo obepe nsem bibi akọ obepe bibi afiri hu no wakọ titiri abrochirefo na ebi te ho no mo ware okrom ha ati ase bi wo ho no aware wo ha
Munhwe saa ho ni ye papa na munya adwuma ni nyina ye kama. Na mwa ye domo papa sempe ye frɛ saa ne ko hu cases ahodo bi a na wo sɛ ye bɛka mamusmusua mu bibi a ye bɛhyɛ da komu ye papa na afi yakɔ yanim nene ebi hia mi ye papa ebi ehia mi ye enne pa ne sɛ time a ba ye nyina time a ye ba ye nyina no ye ba ye kra na aka kra na ekɔbɔ bɛɛ dabre na ye ba ye nkyɛ enso hwɛ sɛ ewiase wo ye adwuma pa ne adwumaden a enipa hunu me ka asɛm bi akyerɛ wo sɛ adeɛ bi a ɛda hɔ wɔ wiase bi ampa kyɛw enipa hunu wate ɛnyɛ nkɔmɔ nyinaa na yɛkɔhu bi yɛkɔte yɛ betumi aka akyerɛ wo na deɛ da me ba bɛka akyerɛ wo paa na sɛ onkuran ɛwɔ frɛ adwuma a yɛpɛ ma Akosua Serwaa adwuma nyame de ahyɛ nsa a yɛyɛ yi meka akyerɛ wo ne sɛ ka wakoma ɛto wo yam o me dɔfo na mama Akosua Serwaa me se wɔ sene nkunimdifoɔ sene nkunimdifoɔ ame no wɔ sene nkunimdifoɔ papa da woni mu ntia woni una adim de akɔ ntia o anu asa me sɔre adi maame na tamo amadabre maame no saa tabidie no amane kɔɔto asema da hɔ no yɛ yɛ firi hɔ ana ya ba to agu ana wadi nkuguo ana wadi nkunim wona adim de entia maame Akosua Serwaa busiafoɔ bibia da na akɔ mama Akosua Serwaa me se bibia da na akɔ no ɛyɛ normal o deɛ ɛkɔso bia wa wohwɛ me deɛ ɛkɔso bia ɛyɛ normal o animdifoɔ ne anyansafoɔ ne abrempɔn ne animonyamfoɔ anim sɛ yɛ normal wɔ sɛ si wɔ wiase ɛma nipa bia nkunimdie ne nyame purpose bi da ne so ɛnyɛ so ɛnyɛ easy maame Akosua Serwaa nkunimdie nkunimdie maame no no baabi aduru aka ahu sɛ baabi aduru no asi baabi aduru wɔ maame Akosua Serwaa na bra bom no sɛ bi a bibi obi yɛ bibi adeɛ bi ayaka bibi ani hɔ a obi yɛ ama asɛe bibi time ya yɛ wɔ mu yi nanso maame no ɛyɛ animonyamfoɔ obuareɛ ebuo no ankasa na wareɛ a ɔkɔɔyɛ awareɛ ne da no ɔpanyi Charles Kodwofo suntam no obu paa adeɛ bi a wɔso ɔde yɛ ɛde protect saa adeɛ no bia no ɔbɛyɛ ɛno di ɔyɛ den ɔyɛ kama ansa na ansa amfa na amfa nye obi na amana amfa o eno obi na amana anso anti Akosua Serwaa nkunimdi ni ba anyame ahyira no wadi nkunim na sɛ titiriw ne abrempɔn bi a wɔn nya abotrɛ edi nsɛm wati hwɛ adeɛ hwɛ side ha no ahwɛ side ha no wɔn tie kyerɛ tete wɔn offices ahodoɔ na wɔn monitor nneɛma timi monitor adeɛ hu die tuam wɔn nim deɛ wɔ enti nya wɔ ante
ala court mo so amfa wachi egu ho eze dia aba no machi gu ho machi gu ho me pa cho abusuafo na me kwa Serwaa court na wogina no enya bia bi nsi wiase do enya bia bi nsi asase so do enya nsam tintin o ose aware da oni ni kuntam ordinance aware enti court ni kra ni so no nko na yeyire o ma wade na ko so wo Germany ti court di kan say German krata na ba ni ade no amfa fa ne memti no emuhunu no ni ade no na husuye authentication bi ni ade ankoso e be ma hu ya na chese ne man ka ada adi ama no eno different from say sa ware no wo ho ampa na koso ampa maame na ware no wo ho ampa na ekoso ampa krata no aye ka no authentication no a anasa niema na wo se fam ematemuafo ehunu no se wanhu a eno nko a kire se no nti aware ankoso wo ntama na open certificate bi adi ho ana enti court na court watena se ahwe se sa aware no okase course no ene nkrata ekuta no ewo ho na sa nkrata no eye ordinance nkranta ampa ya aware course ampa pato no court no okoye aso what case no ai eye tinti amaka kire bebebe nyina eye sa asem nti no court atu kudi ka hwe judge no eye se amfa niemem senka odi krata afra brochire ebe kuro imu ebi obabu o fa beto wani ma hu ya na enti ase ni nyina ada ne ho declare but sa bia na amfa no enti wa hu niema so ena ma ni kire ma o kire se krata no eye ordinance enti se enti ase ani ka ma wo court ba ko a okwa appeal court no ma hwen krata anim no ma hwen krata na hu se eye ordinance aware krata na da oni ni kuntam ana nti krata ne ho asam no mokɔka ho ya kɔka krata ho asam wo court wo krata ho asam ne yakɔka wo court wo ye ordinance aware krata nti so nipa sorry so o challenge aware ne sa aware bi ani ho no challenge a dia ya de challenge ordinance aware krata asani ho biem ye divorce documents tibia ma me de twene de no a na enipa bi so atwe se aware no kura ni ho nti aware ni ho agu yi oni abusa wo se ku divorce na wo de atwe no krata na o kire se ni ho ade twe no na obi nso ogidi sasa aware ni ho no no so atwe divorce no na o mo de atwe ebu ade bia na emesere wa nti na ya mesere no ko se Serwaa ordinance marriage certificate so wo boss wa jai obi timi ko yi so be de ho be ko yi so baba 50 times nya boss ni yo aware ba ku dumre bi yese na agu 17 years edumre bi yese 2018 mom e na ode krata baaye ese na nkopese ogu no afa de edumre bi kra yese wo ma ware ni gu na emom ya twitwa nkrata em edumre bi kra de afa de yese ordinance aware bi akra nkoso kra na aware bi akra ni ho kra hey
Mama Akosua Serwaa that Lumba ordinance marriage certificate. Eti ya mo da so gidi say ordinance bia nkoso ewo Mama Akosua Serwaa that Lumba ntem no. Ya no abusa say ada na omo nkọ German embassy. Na German embassy krata na ode be certify say kwapim sa papa ni wu ye na aware da oni maame Akosua Serwaa ntem no. Ada na nipa ntumi nkọ ho. No musu nya krata na emfa ma omo say obia ma ha ema German embassy ye hwehwemu bia ma obia krata bia leta bia sa na aware eda Mama Akosua na duru bantem ada na nipa ntumi nkọ no musu mfa sa leta no emetwa de di kan ni ni mo na mo amoda su gidie sa bre pa agina mu ni bo hye bebre ba mo chitifo hye mo so mo kofa ma me di force aba a etwa mu kwa afo mo anya emre mo e wo media no so ma mu hu yo ka so mo kofa aba wo media no so mo kan omo nya mfa nkyere mo media no so ebesi ne mo da so wo gidie ema okoka maame no certificate na samo a na nipa da so gidi se ordinance bia ankoso entimi se ordinance ankoso wo gidi a woka yemfi ano saa so na eka German embassy ade letter a wo no kire se wo mo nhwemu no office ho no aware da maame Akosua Serwaa nda dumba ntem eho so traditional marriage ni ho eno e ordinance German embassy ho no so odi tum se be ma bi ni wo ba bi aware a na ya aware a obi ntumi nware bi nka ho me ka kire wo yo nyansa pop be ma se test no se wuti a test no enti sa kasa bebrebe na still be se sa be ya oda so wagidie no sa aware bi anya ordinance course no broni recognize aware ba ko enti sa okọ broni nkrata nso okọ hwe sa aware da obi ni obi ntam na broni tumi bibi ma sa ya no kre sa aware eda nipa so masini we ntam a e kire sa ya aware ba ko eho ye nware bienu enti kame pese sa German embassy letter no ba ya no a e call viral wo media ne so no aden no obi twe sa letter no emfa nko German embassy won ko country mo say any pay di ntro to embassy kakraka say so Ghana ha no mo de letter ni bi kura to court omo de letter ni bi to court enti ya atro mo issue letter mfantia sa letter no ana mo ntimi nya sa de no ko ka be ko bo kan mo nyam pa kan benya no kan nya mo nyam ketwa se German embassy letter no ba ye no motimi akọ German embassy wa akọ report mo de mo nkoya ne sa report kura mo kwa mo se enipa bi ade letter bi na media ne so a ebi call court a wo mo se free German embassy enti ye ba mo issue letter foforo se mfiri bu ho na nya no kura se na aware bia dada Lumba ene Akosua Serwaa ntem na mo ma issue letter bia ma wo mo acho sema mutirim nso a mo a musim wogidie se na bibia sa ni wo no enya ma mutirim bia na ma kire mo nkọ ho German embassy ho na mo nkọ busa mo nkọ report mo say yes o ma issue letter bi a e kire se na aware da maame Akosua Serwaa nda Lumba ntem sa letter no a wo ma issue no efura mo ho a na mfiri wo mo ho emfiri wo mo ho a wo mo fa letter foforo e metwa de wo edi kan ba eni monko next week why Mari ngofo won be suspect na ha mo muti abepae wo mo ade ti ani asa be ka chiro se na mari bia ni ho ye rade edio me ba wi asemi nti bi do se nipa ba ko a eye Mama Akosua Serwaa nda Lumba wari enya bibia de ya picture de ya video de ya krata bibia omanya enso da bia attack wo mo se na aware bia ni ho wo mo ati na aware ho so a
Yo, my bro. Yay, asembe kure. Mama Akosua Serwaa that lumba. Awari bi adu omuntam. Enso wo mu pictures a wo mu twa ye ware abusuafo nsa aware kora de ma aware di mu pa. Eye ya na enipa e beka ho no. Enipa a ya na du me bi e ka ho no. E ma aware ho asem oba eba na wo ka na enipa ka ho a wo mom kɔ boa aware ne ka ho a e ma kyeresa wo mra kora. Maame Akosua Serwaa that lumba. E wo customary aware a wo mu pictures wo a program ko so anipa tete ho. Enipa so ohui. Wo mu sa wo ordinance aware a e ko so ebu pictures a video ko so a you may kiss your bride e ko so anipa wo ha bro bi gina so agina ho shira so nyina. So enipa so ohui. Yo. Wo mu sa wo nkrata e kire so ma ware so enipa so ohui. E wa dansefo e kire so ma ware enipa so ohui. Ani asi yo. Ani na aware bi adu omuntam ma anware kra da bibia nkoso. Wani ere no. I don't know this. Shele hai. Hela to pa tala. Shenle. Shele hai. Shele to pa tala. Shenle. Shele to pa. Shenle. Shele to pa. Shenle. Shele wine. Hela to pa tala. Shenle. Mini yo. Yeah, mano papa. Na me de keka. Yeah. Because one in them, they be uncle so one in them. Typical so baby, oh, and so okay. And try to see now next 2 years. Eh, who? Adi, the okuta the customary. Awari ya, ehun fonyini, ehun bibia. Ekuta ordinance dia, ehun pictures, ehun bibia. Ekuta nenkrata. Na dance for mu kwa awari bi nyina mfonyini ni videos wo ho. Setel. Setel. Heni ba fie. Na no am de chichire mo ra na. Okay, am za mo de chichire mo. Matias ye. E ya re chichire. On se nipa na mfa chichire ne rest. Am da funya izo. Oh no bi kwa ade. Na free. Ade na ye kana hyase ekosi na wie ye. Wo hu bibia. Ti ye boso sa me a meka se ankosu nya no kore. Na me de chichire me re. Ti mo mfa bi chichire mo re why? Normal. Ade chichire bi. Ni nyankopɔ ehu o ehu papa hwɛ side ni nyinaa o mama Akosua Serwaa afamu a wo ahu sɛ nyankopɔ oyɛ nyame ade ani da hɔ saa da hɔ pepe akra na ɔgyina akra ase hɔ na no wɔ so wakyɛ papa no aso ahu ne krɛ wa ahu ne krɛ awari ye kan yes mama Akosua Serwaa owari that lumba say a customary dia na pictures na mu na dansefo emfo nyina aka ho dansefo ati awari ase enyina aka ho ordinance dia na aka oh na pictures di video asu broni o tira ho tira awari aso
that room ba o kisi ne yera Akosua Serwaa ni adansefo akota aware ya chi nyina na agina ho hey wow mami we de wo mudi na chi a wo mra kra o they said the answer wo kan okra na wo kirechirem minnim adwuma e wo mo chese adwuma hyehyɛ bia nim ti wo mra saa o hia we ya pa hia we ya pa hia we ya pa mi hia nkrata asomasi pese mi hwɛ na mi hunu ade na mi hunu asoma metumi aka ya ni ayi ama wo mra bia kwa bia asem bia ode ba mi ho no si aware no am sister kan ko fan krata ne bra yetumi ahwehwem na metumi aka ne ye mi de obeka asem kyerɛ me ansa metumi adi akyira is me huhu krata bi ni ade basa ade a se de osi a wosi tse nkofo de nya ahoden ka no aha me de ahoden na eka am so ko fan krata ne bra na ye nhwɛ po a no asem ye me yadodo oware wa hu woni na wu nyina osi am ne na wo matwe tipa matwe wisi ma me se e ka kyerɛ so obi ni na wo matwe wisi a na kyerɛ se bebere nti saa ombe ho ade ebre bai e wo he to papa si bebre na me se ade oba no anka no kra de a mintimi ntaa wachi o ti kade e wo bia na me boa o ye ni a kyerɛ nya nhwemu fa moa o pictures ya gwan video agwan o ma me kwa awari adi bi o wa friend no me dia dance ma agwan o papa ko bi friend no me dia dance mwamwan ante o ma adwuma ya me den dia otis ma no den dia ya me mani abra me ka ho asam no me hu nkrata o ehu mfonyini ni ade uni mfonyini o ho samba kura na beto tipa ya mami uni mfonyini ya ka mfonyina pictures uni bi uni pictures wo ho arwa ma betu ya ni mo opim so ready ha betete ya beti akoma saa pictures wai ko babra abon tuam saa abetete nipa ana o se maame na o se onu kunu na de be na o se ni kunu no na uni ni aware bia ono so awa hepa our pictures wo ho as pa na mi ceremony pictures ni so bra mo ware ya no a oba ya ho ade ni aware wo na wukunu abodwa ba wa wo na o ye na mi ceremony kese no abodwa te kuma mpo a fra abusua nyina ni ye oba na mi ceremony ti aware o uni aware ya ni picture uni nkrata na ho ahye agbangwan enhye agbang wa iso agbo matuam fa na mi ceremony pictures ni bra o matwe ya bisi no a wo kan ko fa ho na mi ceremony pictures ni bra o he ma ana me to sere han seranto pa tala shengli hey mami o ba ma bro ese no wai seranto pa tala shengli seranto pa shengli me say na wa betu sa anwum na wa anye ye sa gestures ya me ye body language no anfa nka ho me nyim tum da cause body language ne kra no enwum no ne kase pa ho de gina inshallah to pan me tu sere sa na woman gina no hwem sa na me enwum no atumi kwa wara ne ba ma awo wo ya de badudwan ante abegina ha ka kira me kra ta gbangwan ho asena ade aba ne be de ade wachi una mi ceremony na nkura bebrebe no ba kokora ya tu ne badi wa ya kire se ba warefo a ya tu anu so wozu anya ha na ba tete ya sa anya agro de yedi wa ha o ye ni agro wa ha anu so asa kura bebrebe no aka aka wo ti badudwan no wo se sai
As a mitikura, I say at once come here. Baby, case na ba no. Unim ha. Unim baby agina. Unim ha. Oh, madam. Madam. Me na bro, madam, me na bre. Oh, na maame no, na de be, na hwan am say. Aware ne wan na yamra asam. Say de ano fa ne ka kire nipa say aware no a. Ka nim ko fo anka aware wo. Ayamra asam, timra asam so ye de adanse ne nkrata na keka. Asam de abre en pa wa haidi. Cases ba me di akire. Ida so be ka de wo ma kire yen. Ye di akire. Na ja to bo a de akọ. Na nsiesie bi wo ho na ye wuhia wom ne nsem kai bu a yakọ akọka na aboa. Me sara to the case bra me akamu no kora. Eni nkwa adwa ato amfa mpanyimfo ne nkyere ahu saa de no. Ha. Na abeka na se be de aduachi. Wuti fi a wutie nkofo de no a ye kan na woni agye na nti wuti ya de bra ye ha no. Eni edi nsamachi. Ana am ka se case we de onfa nko. Ye ni atire kura. Em sa sa kwara mbe ma e kan sa ye you know. Ah sa bra na mbe ma a part of your program. Omo ka nkofo a make omo ka asam go. Mura mo mura sa na mo ha me am kofa papa na e video ne ba ye. Ai chakwa ba breast onya hwe ono so aso obaje atuma me yakwa adwa ato ano so eh ne den fa me me ja case na chi die wo se ka no kora kire wo tita ani afifi aba ni mai ba ku kuta no ba ku hye na chi nkura bebre na ma na de ba no kora kwose me ba nyame ba queen the blessed queen nshira queen die nyame ashira no Herade me boss ba ku de na hi oya na ma mi da bi oba na asem tene nkura bebrebe ah so abegyina asa na ndi say de ben de na ene ni kritina de ben de ben de say anam sikuru na wani abre no fa nia ma kire se ba bia wo ma me wo ware wo ba me kwa ware ni bi wa ni nyina na aba mo twom krai enkura na ade beka asem ha nte enkura kwa na ade beka asem hey cha hmm me bo ko su kwija eja na chiri die kura otuo ja na chiri die na wo akuma power abotere wo nkofo ehun dodo waka no kura nya akire wo so wo fa ne mama de anya didi akire akotwe se ya ware no e wo ne na bebre ye o ani e pomo no ani we sti opim so radio ho bi mm enti me bi a me ka che ma me se case bi a na ne ba no eh ni a wo matwa wisi na me se matwa wisi ntire se e no se de ne mother oso e friend matwa wisi eh na matwa wisi ma me de titwi o hwe matwa wisi
so ma bro ne dasa na rema obi inside na and so ma bro no dasa na rema obi inside nyame hu wani mu aseda o na so ma bro no dasa na rema obi enyankopon ye nyame abusiafo nyame ahyira maame efre ne sa Akosua Serwaa cases bi se ehyiahia bi me catch the cases ababa ya nimbia ababa ya nimbia ababa ya nimbia ebia unyini onti ase nti ehubia maame Akosua Serwaa atamidie nsai no atamidie gu na nim ase me say pastor trim na ahontaw maame no nyam hye dwabo kese asa na mkanso ba entu bewu ana bia na abeye woyɛ nipa ayɛ mu na nim ase o wo hyehyɛ ni ngwasa na nyame gusu hye na nim nyam ena maame Akosua Serwaa du ba bia o yɛ celebrity nipa pukɔhwɛ no nso atamidie ni nyina achi nipa mpɛhwɛ o aloke atumuso aloke atumuso na de ba maame yɛ bɛkɔ Akosua aga osi aware na under ordinance na asabo a onam a woka ya won under ordinance nyame adom court no judge ne ka kire ne se na wo se fa ne ma ne ma bi na beduru ho official sa abre no so na ne council na last the lawyer kusi atroko a no mo twen a wonim se de asem to obre no so ma ye di ye enti emu de na ohia a na betumi aboa ama bi anka judge ne behu krata ne so ye no sa abre na nduri ne de bre so ato so a no mpese omudi asem ne ntem enti wasina kuma ntɔ ne yam ade no wɔkɔ appeal de na wɔsɛ bedru bia no ne nsa aka na ade ɔde kɔ appeal court ebesi sa abre wa wo sɛ ordinance marriage bia nkɔso ordinance marriage bia nkɔso mama Akosua Serwaa any that room bantam no me se kɔ court kɔ high court ho na kɔ ka kyerɛ court ne sɛ maame bi di certificate bia bagana ha Ghana Court of Competent Jurisdiction. And the certificate ni right ka say ya authenticate. Sa certificate no true fake. Na maame no ya nware no. Oni that room ni ordinance bia. Enti mimi wa dance extra certificate ni fake. Na wa ba be court na faso. Criminal offense. Enti court me madanse ni sa krata na maame de ba ye no. One pulumra na nya papa that room ba nware no ordinance na mra de ni sa wo de krata ya enye papa na that room ba nware no na wokope krata nya no kra begina court ha emra ni ana muntumi nye menti ase o enu ani se ya nware de ordinance bia oni ordinance certificate bia fake oni ordinance adisma media court na wo sore tro krata court ho a krata na ode beto ho no ye betumi di na famram ne ya ana mo koye ma emra ni kasa na boss wo ante papa uba nanti atro sa na ordinance bia no de tire owura na uba yare o da kro soro do so ana ma o bama yam hihie sa yam do pram da kro be soro wo do so na asi so adon so de ofa yare ma ho so wa sorry opa kra mfa lawyer kra nka ho tro ko certificate maame bi di ba Kumasi High Court hana wodi be gina court na nimanya papa that room nware no ordinance oni ordinance fake me madanse am woni mu police certificate ni mra fake amra ni because criminal offense muntimi nye eno enye fake na ya nware no oni ordinance bia aloke abusia for the making enye laudable ka kire me
sentence because kasa na ye bebre omo ka kire mo se omo kofa divorce abekire mo e wo app ne so eno mo nsa anka nya hwe munya omo kofa ma me divorce every day many ho abekire mo mo anya ma me krata so ye kwaje o Germany ho abekire mo se oni da dum bani awade no so omo hye mo bo eno so mo anya enya hwe Ghana ha wo de sa krata na court entu court ho a kwa ka kire court ne sakrata na ode ba ha no na ya atro eye fake oni that room bani ordinance krata eno de wuwie a ye nya ma wonko ye beche maame no na mra ne di na nka akora ho atɔ cause a criminal offense ye no na ho ntɔ yeah na fe de bara konfuo ani konfuo nyina awram bara konfuo kama eh oja ye fra na pa koma hey Ankosiaga oja oja bi amani he akoma come for yari akom yara kom for akom oja mo ye fra no pa come para comfort tiesi emma oja bi ani ho akoma oja mo eri pa kuni mare ekuta na mare certificate also the court after ya come na certificate and tiro anari wa come certificate na yes mo dey church mission wa come hey mami shire ampara hey engosi yes to majana ya mi odisi mo je kasase dey obiara oba ne nchen Gisabe yes to majana ya mi odi eno na distinct yen ai mojano obiara oba ne nchen mojani be mojani kasase dey area emu odawu nokura mu ode nokura emu odawu nokura umre dare kwani da ha chikrata we ma me na aduri bi we ma me na apue bibia na afa ma mi de ode ba mo opim so ya na make chiwe bra no gina agba no to chiwe bra no gina ma me kokonam de nko kan yasem woni hwe no aba gina hwe ba gina aba tete ye Eradi angobo. Eradi. Bala confua coma. Ya no. Wache na wa hra abusuafo. Ye hwe ba bia ye gire yi. Edi se de maame Akosua Serwaa se de ni kunda dumba kan se ne ho ani bre. Yansapo me be ma se ya test no why. Nyame nhira papa ye da waso se test ni sisi a. Na se de maame ni kunda dumba kan se na ware pa wanya ntini ho ani bre. Na ne ho ani bre. Hey, be ma be ka kire wo nyum so aware wo ba. Be ma wu ye se da aware bi ankoso wo muntem. Be ma na ebe ka 6 months 7 months am na wu. Odra ne be da se kire ne yere. Ani Akosua Serwaa. Wo wu ya enipa se ye nware no nti anyi onu nini. Hey, mo ho. Tu betumi akokun we ye dinkunim. Papa, wani abre pa sa akun ye nti wani abre anam chocho nam media so wani abre pa. Obekwa na akosi sai. Abra papa na tie so kan na asem to ho. No de na asem abonyum. Akire wiase sai
ne yira Akosua Serwaa wa repent ne ho ani bre enti mami ne ho bra bri sa na ne kunu na anim sa ne ho ani bre na ne kunu na aka kire yen e wonyum tuo mu no ana nkani papa ye nhwemu ahu sa maame de certificate no de ba Kumasi High Court no eye fake anya papa hey anke so ma de achi maame de certificate e fake abegina court wo krom ha kanya kwana ka bana media so achoro rade kanya na bana media so achoro me think ya to maame no ko ni pa ni bre no ni pa ta no na ho afere na ware pa ni shiranti ni ho ani bre ni kaka ni pa nko a sani ya ran ko no asem kwa ne nkwa na nyina nanka ohonto sanka ho to maame akote Serwaa the certificate anya papa abegina court ha ka na ka ba na nta atoro e wo media so oni ana mo ani kan o timi ya asem we da bre ana mo kwa na nkofo di o machi akeka akero mo na odene nam no oka ma adwene pa mama kwa na e pushi ball agum sa no obi ball a okoto agum no abie wa adwene ni ato agum sa no no na akotena no ba bi ehu papa hwese de case bi da wiase na mu aye hye saa na enipa akohu adanse enipa ewo nhwemu wa ahotoso se maame de certificate ko de ba Ghana court ha o sa de kwa appeal na nya papa ti busa se omo ka kire se aware bia nkoso wo mo ntam na durumba ntam no ene mama Akosua Serwaa ntam no omo ntumi nko Ghana embassy ho enkoje bibi metwa de embassy ne de ba enim ada isunti na ene wo mo nko court ho so na de maame ne de beto ho so mo nyina so ene mra ne maame ne ni ana o busa ho sa o de so butwa nto kire okra no adwene ye adwuma busa ho se ene ada na mo nkoye sa ko se mo nim sa maame ne certificate no de aba Ghana ha na nya papa na awade bia nkoso a that means wa kofoje bibi na de aba enti ada na mo me anye sa case no na nka ntwa na se ka mo wato no ti mo ntimi busa mo kwachidifo ya mo ma mo force hope yi mo musa mo sa questions we mama mo kwa de atu ball egu adwunu sa ni pa isu de bibi aba sa me ne wo ka asam na me pulling krata me ho to me nkyere me se bia nya no kurempa but the moment I me puli bibi a ya krata de akoto mra mu no sanya no kura wa me ne wo twene mama o kwan sa gina sa krata no so e ma ye nje di me tie ni ye enti mama ho kwa bo bi tu ball egu adwunu ma ya me ya pa me se sa wo ni obi wa asam na nipa no ayama no keka na mo de keka na obia ka emfa nkrata ma ya de ewu tna so na wudi nipa na komram ama ne ho akire no ya na eden na emo ba bia ba ko ho ba ye den ne se ba ko issue letter na o si asam na America no mi letter wo hu nie other side no ma praise God oda nyame ase fi so wo ahotoso se letter na odi aba e fake ananya papa na wagina sa letter ne so na nipa ne mra ne nadi ko letter no odi akomram enti nkanyame adum kamonya case kase pa ya ka kira mo nkofo na mo tu dust gum tirim ne se bebrebe ya mo kan kire ye da bia ba mo ka kira mo nya akoma maame no aware bia nkoso onda bantam ordinance bia no we twem ordinance bia no it means that in krata no be pu ni ye e wo high court wo no ene ye ko gina krata ne enko ne entro nko court ho na krata no ye mamra ne maame no eni fi se oni krata bia wo so otumi de ba court criminal case kakraka sei ai betumi di watu fie bebre mu janja mo ho saa ana ye kasa saa asa ko bre ni na to atwo
Cambre na tuatwa. I can't wait. Send much me sorry akeka mo ho. Na nka enye kasa wo social media keke. Na makopie mo high court. Cause yes there was certificate na the back court ha no. Enye papa. Aware bia ye marriage ordinance marriage bia ankoso. Nti ye be report no. Wa bebu court na fa so. I me say a criminal offense o. Ni say bia ya agudi o. Your offense a you fa ne se nipa we wo ye kromfo wurukani wo ye wurukani abebu whole court afaso nya asem ketwa ti mu case on sare kwaya no so mbakọ da bay Monday akofo abena mo twa akọ high court wasa akosi ase wa certificate na de ba ho na fake ntino omo nche no na mra ne ni ka obasa o ye criminal mo kwaya da bay Monday mbakọ ho sama kire mo embassy ho sa mo nkwa embassy ho na mo nkọ kan kire mo say later bi akọ court ay no yesi afri embassy ho eno mo de ma yesa akosi ase wa na aware da woni da dum bantem enti mo de mo be report wo mo mo kwa embassy ni ma mo krata afoforo na mo fa metwa we ni na afi Mondays won san ko court ho na mo kasa akosi ase wa de letter abebuka na nyina afa so na ne krata na nya papa aware bi ankoso ye nchi akosi ase wa ye criminal offense why mo be ko Monday oh ihe wajinkwa na wukra be mi ihe wajinkwa na wukra be shisha wajinkwa na wukra be mi ihe wajinkwa na wukra oni apa didi ame wo ye mabro yi na wukra nso kom de wo dada ho akosi da be ihe wajinkwa na wukra be mi ihe wajinkwa na wukra be mi mida opa ihe wajinkwa na wukra ebusiafo nyame o ọma ne nsa so at the right time na so ye nipa wa hyehye nkunimdi edi wachi a ọma afa nsọhwe bebree mu nipa beka se na se we die nka wose nka animu ya nka ade ne ye adwuma nanso esa nkunimdi anyame ahyehye nti ọma kwan ema nipa ye na afam die bi ye na afam die bi ya ade na wo de ne sasa ade na nipa ya odi gu n'animu ase no na nyame nso ama saa nipa na nimonyam ehye ayekese enti to me mpedi pa a onya me hwe ayata no ana me de why me hwe kwam nya da jam de kota o because me meta ma nyame e me pushi nshira nko onya so de bebra wo mra wo me ni time sa na me sha bitiri sa wo ta wo bi ndi obi ani sha da so mo obi abra wo manyame kura bufu wo hira ni pa no kempe so nyame de baba akoso asa ewa ekọ wo ka asa nke ekọ sa press court ni mpo ene ekọ edma maame no a nke gina ha hira de nka nyame hira no na nso nka level anka ebia nka bedu no kanya nei ene tia man sign na toto nsa frɛ mama akoso asa ewa maame na abaye di pakese abegidin ba bia maame na duru ba bia ase ha nyame so be hira wo a wontumi nkyerɛ nyame kwan a wonfa so nhyira wo bio dum na bia wo tamfo pɔbɔ a wonim so ɔde gu anim ase no ɛhɔ na nyame fa so ahyira wo wo tamfo ne pɔbɔ a ne tiri mu no onim sɛ yɛ nim guase ne ahyehyɛ de ama wo na nyame adane ne nhyira
How much you wanna? Is it the other and I know the queen what you do, what you do. That's a queen what you do, what you do, what you do. And I know already who you know. Yes, more from what you do, don't that. What about naked? Muni bi nyame ya. Samu muni bi nyame ya. Wama be naked no, enchro ni naked. Esa anya ya. Wama bo naked. Naked. Ade a me ye pa no ahu. Samu ni mu a. Maame akosia Serwaa. Ni niam bi a hwehwere na nyame de bre no no. Ene de wa sha ase ye no. Minim se de ya na omusiti niam ase. Hey, bebre be Akosua okrom hai. Na nka maame abɔ ne ho mpem. Na nka na lawyer fo kora nkomo de koye. Edumre bi lawyer kusi. Papa nya obi me se Ghana fo adofo mu kɔ nhira na mu kɔ mpaebɔ na mu bobi e de bom Akosua Serwaa abusua na mabrempo mamu ne ade a ya mo remfi lawyer kusi wate da bia meka adwuma bi obi ye bia wo yi se nipa na wo so usua adwuma de ye to nkyɛn a wo hia nipa okuta akoma pa no odo nipa na ade adwuma ama no se wo kɔsi obi a wasua ade ne nko ana onim na woni akoma pa ne odo ema nipa e wa adwuma a wo ye ho a wo bre papa na lawyer kusi edumre bidia na nipa afa anya no e wo kuro yi mu enso papa no emfa hu ne bibia oye no kwafo na koma ye esi yegyina mu sanya nyame na boaye ebe di kan ko di nipa lawyer wo soro nyame mfa hu ne bia ne mfumso a wadwen wo se e bia wadwen ni nsamfumso bo ba bi so ye nipa bia so kra ye nipa sanko di nipa lawyer wo akoma pa ene wo do wo soro nyame nsam a ka bia kanya ne sam no gira he trouble ba so ate lawyer kusi kasa lawyer kusi nyame nshiraw edu bia nipa bi wo ha wo de wasma koma no nim sa ne lawyer no enso no aton asam dadaada e ka kyerɛw sama ma Akosua Serwaa nhia lawyer kusi a oye no kwafo pa ne case we se de edu mra bi na nipa bi obi wo te achi onim se case ni ska wom onya lawyer bi a odwene wiase agapade ya kyɛn nipa nkwa ni nipa dɔ ne tema kanya ni si agina hai kama ma be bre kora sensei lawyer kusi ha wakatu ya wosoro wate na abenya bi wasasi so ansa na oyire na o ma na obusua munnim de papa na yeso esombo lawyer kusi aye